Abusua Kantanka a ɔda Kantanka Automobile ano a ɔsan nso yɛ asɔrepanin a ɔda Kristo Asafo Asɔre no ano no, asɛm a bɛka yɛn nsa ne sɛ, Papa Akora Oluman wafiri mu. Na from last month a ɛreba bɛsi September yi deɛ, ano ɔden, ewuewuo no ano ɔden dodo. It looks sɛ some keys bi a ɛwɔ man mu, some strong keys bi a ɛwɔ man mu no ɛrefifiri mu a ano yɛ den paa. Yɛkɔda sɔre yi a, Daddy Lumba ewu. Yɛkɔda sɔre yi a, Daddy KD so ewu. Yɛkɔda sɔre a, mpanimfoɔ so ɔmo kɔ akɔhwɛ abɔ Ghana yɛn nsuo ho ban ne galamsey yɛkɔ so ne adeɛ na ɔmo nkurɔfoɔ eight ɔmo nso efiri mu ewu. A sisi adeɛ, Kantanka Automobile, Kantanka papa nankasa wo egya nankasa, ɔno nso efiri mu yayaaya. Ɛyɛ confirmed na ano ɔdene sɛ yɛ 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 yɛhwɛ yɛ akyi a, papa wei nneɛma a wayɛyɛɛyɛ mboa ɔde aboa nkurɔfoɔ, even ɔmo a ɔmo wɔ n'asɔre mu no, sɛ wokɔ Awoshie beebi a no school no wɔ no a, edu 31st December bi a, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Ndɔm a ɔmo fi the whole Ghana beebi a n'asɔre wɔ no, ɔmo bɔ twi ebehyia ɛwɔ beebi a n'asɔre no wɔ no. Nkurɔfoɔ mbɔ ɔhyɛ wɔn. Most of the people mpo a ɔmo wɔ school mpo no, ɔmo ntua school fees, all because papa no na ɛhwɛ ɔmo. Wokɔ ne fie, wokɔ ne dwuma mu, ɔmo a ɔmo sua adwuma ɛwɔ ne company hɔ a, mboa de boa nkurɔfoɔ, it is not easy. Wakɔyɛ papa baako a ne nufu ano no nkurɔfoɔ tebirebe n'anom ano ɔboa nkurɔfoɔ. Kantanka de wayɛ bi paa. He is a great man. He has done a lot for Ghana. Me deɛ, first no na mete Awoshie, nti sɛ edu 31st sei no a, ɔwɔ ne nkurɔfoɔ no n'asɔrefoɔ no bɛhyia a, ɛyɛ yɛkɔ hɔ kɔhwɛ ɛnɛ mboa de boa mo na wote adansidie nkurɔfoɔ di ɛne deɛ nkurɔfoɔ no kafa papa no ho a, ɛyɛ so overwhelmed. Na me ti no sue no ebubu m'akoma, ayɛ me yɛ bebree kɔ. Papa wei wayɛ adeɛ, waboa nkurɔfoɔ paa. Ɛna no more serious note no, sɛ yɛka sɛ yɛhwɛ Ghana ha mpo no a, ne kaa yɛ ɔde baayɛ yi, kaa sɛ wayɛ a ewiase afɛ no nyinaa te sɛ Ghana yi tumi yɛ car, Ghana yi tumi yɛ aeroplane, Ghana yi tumi yɛ drone, Ghana yi tumi yɛ ammo cars. Apɔfosafo wabɔ bra, wayɛ adeɛ pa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 . Papa no waboa Ghana yɛ economy. Ɔmo a na ɔmo nyɛ adwuma yɛ, ɔmo wɔ n'asɔre mu nyinaa no, papa no aboaboa ɔmo ma ɔmo nyɛ adwuma yɛ ɛwɔ ne company nim. Nti sɛ ndɛ sapɔsasafo ɛnni hɔ a, it's a very big blow to yɛn Ghanafoɔ. Wɔn na ɛbɛhyɛ nanan ne mma no wɔ hɔ deɛ, but the brain behind the automobile and nneɛma bebree papa no ɛɛyɛ ne deɛ, agye ɔno a yɛn mpaebɔ no nyinaa ne sɛ ne mba no nso bɛtumi esom na ɔmo ayɛ no yie. Wanyɛ bi kora no, ɔde ne ba baa baayɛ a, ne ba baa no nso ɛbɛbɛyɛ MP a ɔbɔ ne ho mmɔden ɛwɔ Dɔme area. Papa no wayɛ adeɛ, na sɛ ndɛ sɛ ondi hɔ a, Rosmens Plus ɛne Rosmens team fo deɛ, ɛbɛka ne sɛ yɛma ne dɛm mfɛdue na wabɔbɔ brɛ papapaa. Ɔno no yɛ obi baako a yɛnte ne ho asɛmbɔne biara da. Abere na abere nyinaa, papa wei make sure sɛ ɔkyerɛ deɛ ɛyɛ ɔma yɛ ɔdɔ Ghana, ɛna de bia no ɔde ne Africa, Africa, Africa nko ara na ɔde wɔ ne nsɛm mu ɛne afotuo ɛne deɛ ɔreyɛ ɛne deɛ Nyame de Nyankopɔn de ama no no na ogyina so na ɔde yɛ ɛde tu anam ama nneɛma nyinaa kɔ yie. Ayɛ me yɛ paa. We've lost a great man. Papa no di baabi kwan na mehu sɛ ɔnyɛ nipa. That man is a great person a ɛndɛ yɛabɛka yɛn nsa ne sɛ papa no efiri mu. Yɛma abusua no sɛ ɔmo nhyɛ den. Dɛm mfiri deɛ abusua no ɛne ɔmo a ɔmo bɛn nyɛ ne Ghana mma nyinaa. Aha yɛ Rosemens Plus. Yɛfrɛ me King Scorpio. Monkɔ so follow yɛn na mo ndi yɛ kyɛn biribiara ɛnkɔ yie mfa ma yɛn. Nyame nhyira mo.